first one no or say no tia Akoma Sports no say o di code bi to jam patch code near star 439 hash star 439 hash ye free sabre ya wo betimi asase o de to sa 5 cedis entry ade na 5 cedis me patch o star 439 hash na ebia ubo say number 1 2 3 4 5 6 na ya Akoma FM di obeyi bia obetuma disika bata nya ye ha no nti obetuma yi 3 FM obetuma disika because ade na no yes yi number 6 na ya Akoma FM eti me pacho choose Akoma FM ye number 6 na nya choose number 6 na busia na till 5 cities and no anwa enter the draw enti we betting ya also utwa bie na o the 5 cities na to a the minimum amount a obetuma di 200 Ghana cedis the minimum amount a obetuma di 200 Ghana cedis enra abusapanyi enso 2 draws ya enra nipa edisika ena nipa mienu besa disika odia ne se ukọ MTN phone so no dial star 439 hash star 439 hash unya dial pe udam enjade ne baba na oyi number 6 Akoma FM unya yi Akoma FM a ukọ na wakọ disika enya sem keto akọ eti me pacho ena cash out obi be cash out wa who cash out no minimum pa ko system no be you ansa na me mahu system no be twa sika na ma ansa na me mahu number no kra nemom star 439 hash star 439 hash na fe wa cash out on Akoma 87.9 FM and then yasam keto abusia ya wonsam pi awa ha onim se Akoma FM 4 years Akoma FM 4 years enche bia na your favorite station Akoma 87.9 FM at the 4th anniversary and then na me aduma Friday 18th of August 2023 and upon to awe yanim ya Akoma City Mall main gate no sitamsia opeba na ne Akoma FM empanyi for Akoma FM workers and so ne dia behwabom odia oba aya pa dancing shoes na fabra ne nyina no ye ba begie ni Akoma at 4 ababa so ho anya sam keto akra me de wonsem ne pi enso ade bebrel abusuapanyi no kwasem awom ene se ena nipa pi epeso mutu kwan akwanto de maka cho se obi obeka cho se akwanto nya de pa bia no na nipa ko no onim akwanto eya de pa na akwanto bi won hye no so omawie no na obi anya akomayade e ofie abusia esan se abusuani tibi prapra omutibi prapra mo nsase nyina keka mo nsase na sika na akodi di pa bonfo bi o mo se di pa kono enso ade osika no adwane we antisa de tie ene se odi wani echemu na fe Jovi travel for jobs and estate agents na abusuani ade o mo de baye de ma mani je ho pa ne se travel for jobs sika na odi eya hye atu kwan no oko ekopiema oko ya wadwuma dawa oko akoya dwuma na fe onso watimi atesaka obebono ompa wedi na ape eye Jovi travel for jobs and estate agency one Kumasi Tonsu Monaco opposite MTN office no and Tudra Tonsu Monaco MTN office no the directly opposite and about Jovi travel for jobs me pacho one of SMO sponsorship programs are one nipa to kwan between 2 and 5 year visa and omoje adiama wo enti uko UK we cleaner doctors nurses and health workers of US general omo pay waiters omo pay waitress omo pay chefs omo pay customer service and pay for security terminal gas and a safe gas ubetimi aba wama ade ni pay ko Canada general I am manufacturing company Apple farm workers, factory workers, factory cleaners, doctors, nurses, midwives, teachers, nannies, oil and gas and after drivers and the bankers in Ano, I want to go Canada. One person called Czech Republic and we have factory workers, fruit pickers, moko farm, no more causes of fruits in Adiaba and after construction for and somra Japan there momuya na dianwa juma welders no any steel manufacturing companies workers no momrani enfomonko ye de okọ Bahamas a pure security job and ye benya adiama wo okọ South Korea and no a shop attendant factory workers supermarket supervisors sanso and farm workers wam ade okọ na Gulf countries no e what de okọ
construction drivers security motor riders cleaners ɛne adeɛ nyina no ɛnso ɛwɔ hɔ mepatwɔ utubrika na de wɔde kyɛm ɛwɔ Kumase atɔ nso Monaco opposite MTN main office na ɛhɔ ɛna Jovi travel for jobs and estate agency wɔnom so ɛwɔ adeɛ baako no sɛ wobɔ mmɔden na woduru hɔ a na wafrɛ mo ɛwɔ 0200 24 25 06 0200 24 25 06 and also my WhatsApp number no 0243 149099 0243 149099 Jovi travels for jobs and estate agency and Jabia abusuapanyi ani ombetwe nkomo awa na mom agesa me kwamano ne enso eba my main front to ja Star College of Communications one ekwam and the show the April opomoten now through Star College of Communications the tier and it's a suku way or more accreditation now we are accredited by the Commission for Technical Vocation and Education Training yeah me CTVET for one amankofoi and so Star College for accreditation after my main front to ja Star College of Communications one more and now we are 2023 Omoji Media School of the Year our Ghana and Jaba Ghana na Open Media School of the Year I know I Star College of Communications Omo energy here Omo programs Omo yeno I afe and in film you know Omo so mo diploma in journalism and media studies diploma in communication studies and a diploma in information technology other courses be a program hosting newscasting TV and radio presentation, sports journalism. Say, Adiabako Abakroma, ya will be a bie, and so a video analysis no, Ujna TV nanim a touch. Now, Chu Equa, not Wepa, almost Adian Yanaqua, bra, normal phone fontitim, radio DJing, media theology, specially designed for posters, Opa, Ninani Star College of Communications, one of Adoba from Norma Santa Tiano, Young Font Tuja, Star College of Communication, almost say, qualification adeba SHS obi a wawie senior high school and now they know JHS bra wabejo after 7 fund to him so you matured applicant be kra o they know what the 25 years but only qualification bia when it was so by radio and TV for the chairman our Star College of Communications na fe anyom enko ye amfama who yesuku ya we national service am Ghana ban etua oka obi of Star College of Communications utimi asese ade friend say student loan trust a bicycle yadoma students of tertiary institution no utimi GB certificate uye square dey man no globally recognized and accepted by all universities and to the call no kwako to suku so attachment any afa yamwa nenya juma Star College in for enwo juma or hostel facilities and to the osebra na be pick your form and our friend no I was 0548 707010 0548 707010 and a 0504 10 2019 0504 102019 na do nya chemu ama nyoma koye enso e de ma ba kuma fama forms ne bi e ha me wram e Josent Fashion House na makayo se odo ni chemu e Josenta e ho and a bus open tadepa open papa odo ni e be chemu in fact Josent Fashion House Josent Fashion House urama eni mapankwa and a director enso eto e kremu odo ni chemu e Kumase sirimu a e Josent and a Dutch e juma bako otu wahram e banta de papa papa e wo Josent mame front to doesn't say Josent akofo traveling bags papa ade aba mo amoko brochure titiro mo amoko conference auto osebra na beto bags papa every ho e ma no ye de office wear e ma dinner wear e ma mo church wear e ba wedding dresses e ba engagement dresses ni nyina de bia ba ye nua no mema no yakofo suit ade aba se suit no o pe color ben e bi ho o pe designer ben e bi ho or the jeans aba o pe all sizes all colors all designs e ba se bia o pe kakia and also all colors all sizes all designs say shorts say trousers e bi ho Italian shoes papa and yakofo ba o pe watch papa dia bonsa o dia furniture mo e wa hwe ya ne tin enso ade Josent Fashion House ma me fo mani nchemo enso e wa Josent na me nka o se o pa me piemo o pe empabo bi et se Balenciaga e bia na wono o pe nine o pe Adidas ni nyina bi e ho o be fre Josent e wa 0244 252240 0244 25 22 40 0244 25
2240 adum wane enkare top building esuo nyina Josent ukwo kejitia yane Hello FM enso edi hwani mu Josent Fashion House entare papa fie empabo papa infie enso ane wo finally me huramu commercials of item na maka se born to be Euromotos eba original genuine purpose yade HMO born to be Euromotos data born asimen fonto anim se bomoten na ba ebe piemo of item na so ekese no na me pacho memo bi fa so kwa enda no wachenchira born to be Euromotos apart from fitam oni branches bia bia enti furniture mo born to be Euromotos na bra beto ene won papa original genuine purpose de ono anaton o kan fi Korea na bae fi Japan and if America o kan Toyota Hyundai o kan Honda bia Lexus we should care and also o ka ben na yuso aseni humanity to ayemre enti open hubs wo pestie rack o pestie moto engine stabilizer bar suspension bars open bushings born to be Euromotos mo absorbers no shock absorbers no furniture mo open linkage and ato furniture mo na brabe tobi mamen kan say open water tank air conditioner condenser we have brake bands we have a different plugs open core original ones were born to be Euromotos for data born I was 0244 86 59 94 0244 86 59 94 afe abusapani yede ani chemu awamana ne yempate for the choice ne voice ni mu anshara enyasa yes awode akofom nemom ye be de betimi bia se stories outdoor ya esi de maude nana ya dama wono ehase e de amame entime pacho mon join on Facebook and killing Pepe routine ne story na busami wiere ha killing Pepe there is a finality to the issue me the amount abranta did hurricane hurricane pa bayan for any totem agrewi omo busa hurricane sa hari ubeka yesa if no pobesi sabri wadundum ni phone o fela hunya no hurricane na so betra many details about Moises Caicedo and Chelsea details of that these are many more and I'm Pro just join us on Facebook 89 Mamia Branch and did killing in Pepe routine the inferences here about 3:43 yeba rambo kakra after 5 yebesi from and also after 4 yesi from not discusses out on abba name o joining on Facebook Mausa Robert bi and so ejna so ya anya sabketwa abante did Gerard Aqua ujna so Sam Joseph Ushabi Aita Anderson won so ujna so ya Ushabie Martin Kebuafo Peter Mensah Agnes Usua Amoni Benjamin also Ushabi Martin Kebuafo Mausa also udu EPL predictions raba K Ochi Junior ujna so anti Kumasi Bolampad ujna subi Nana Ousu Richmond also ujna so dia oye ene se oko no akwakwatro EPL no odi asese 1 2 3 4 foto so na fe yanken kan famao mamingramu abusapanye sabia champo unu wachefo Kylian Mbappe routine na sabro me say there is a finality to the matter ni nyina say Kylian Mbappe enra on PSG Paris Saint-Germain panifo ekoye meeting nasa ahalevi wano onya orders from Doha so on share boy no nkacha branch and say ompo so extending the deal enya sa o decide so betra 1 minute kura omoma ne mo abrante de Kylian Mbappe routine abusuano no so ekare de ade chamo na ansara no PSG for one of the chopper kaka ebemu enti PSG akacha branch de Kylian Mbappe so ura so kase uko free I just say foresee to key players next season. I just say sacking many club employees because financial fair play abachi and to so I just say Sajina Kylian Mbappe so sorry and fun home or no our contract or contract no free what deal no call and no and I'm paying for catch okay if persuasion fails force must be applied force I apply Bema so decided so better 1 minute of game unya be more Champions League about French Ligue 1 about Coupe de France so and about Serbia French Cup ni ajeni na wo umobi also any problem ono nya dia obeko enja brante ni Kylian Mbappe routine abusuase akasa de wakacha Real Madrid for se on ma fi afiwe on ma obebo the year 2024 opeso jini bonuses ni na every club the day answer the Paris Saint-Germain PSG for catch so ra wotra umobi
ɔsɛ ɛnyɛ problem wɔamɔbia ɛnha no enti mepatwɔ sɛ say there is a finality to the matter. The boy will stay. He is not joining Real Madrid this season. Enti woyɛ Madrid fan na sɛ wotirim sɛ Kylian Mbappe ɛba fie a aberante no ɛma ɔbɛtena ɛwɔ club ne din ɛnso ɛde Paris Saint-Germain PSG fo sɛ ɔmmɔ bi ɔsɛ amfa no ho ɔbɛtena na abusua sɛ yɛakɔ nhwɛm sɛ PSG fo ɔmo contract ɔmo ne Kylian Mbappe ɛsɛeɛ no ɛwɔm sɛ boy no ɛyɛ fit a ɛso ɔbɔ every minute sɛ boy no yɛ fit a every minute available ɛsɛ boy no ɛbɔ na sɛ ball no kora ɔbɔ no apɛ sɛ ɔyere firi mu a ɛsɛ ɔma no explanation enti ase Kylian Mbappe saa nsɛm na ɔmo ka ɛbɔ no nkyɛne sɛ ane ɛna atena a wonya bi ma no wɔayɛ no dwo sɛ mfa no ho season no starte a ɔbɛbie that clause ɛde akyerɛ m sɛ contract mene mo no ɛnsaeɛ sɛ moanhwɛ yie na moanni mo side so a mede bɛkɔ court enti wɔ ɛdeɛ firi ɔba a mede wo nsɛm ɛde ɛto dwa ogu so ɛtie Akoma 87.9 FM megyina PSG fo so yɛ enti mafiri Kylian Mbappe nana mame aberante ne din ɛde Neymar dos Santos Junior as we speak. Neymar dos Santos Junior ɛna ne papa Neymar Senior ɛna afei Paris Saint-Germain Luis Ocampos ɛne mpanyinfo aka they are locked in a meeting ne nyinaa ne sɛ ɔmo ɛyɛ discussion wɔmo ɛpɛ kwan a wɔmo ɛbɛfind solution to aberante ne din de Neymar dos Santos Junior wonim sɛ Neymar no aka kyɛ mpanyinfo so ɔno kia ne ke ɔbɛfiri tim no mu mpanyinfo aka kyɛ sɛ yes yɛkora yɛhia wo ha enti sɛ sɛ deɛ ɔmo mpɛ kwan bɛfa so terminate contract no na wonim sɛ Neymar clubs in Europe ɛma forward sɛ sɛ deɛ officially ahilafo ɛna aba forward from ɔman ne din ɛde Saudi Arabia Neymar ɛnyɛ comfortable so ɔbɛkɔ awia hyɛhyie a deɛ meteɛ ɛne sɛ ɔde wɔne kyɛ mɔ US a Los Angeles Galaxy ɛna Los Angeles FC wɔn ɛyɛ two teams a ɔmo nya Neymar wɔn abɛfa no so ɛde naba mene wo nsɛm ɛde ɛto dwa yɛnkɔ yɛnim na menya adwuma no kakra na nama me Lucas Paqueta ɛwɔ page no so Lucas Paqueta AC Milan ɛkɔfa Lucas Paqueta ɛde ne ba Europe aberante ɛkɔ pie mu ɛwɔ France ɛkɔsi akan kakra ɛde ma Lyon ɛne wɔbaeɛ a ɔsi akan ɛde ma West Ham mpa bɔkɔ no na anom sɛ Lucas Paqueta ɔpanyɛ nde ne Pep Guardiola aka kyɛ Manchester City mpanyinfoɔ sɛ deɛ ɔmbɛtumi bia no ɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmode Lucas Paqueta ɛde ɛbrɛ no na mepatwɛ ma wuram sɛ me no kasɛ another bid ɛkɔ enti Manchester City wɔnom ɛdi kan ɛde 70 million pounds ɛkɔyɛ yɛ nkɔfɔ no ɛbɔ to guyɛ sɛ me no kasɛ deɛ Manchester City ɔmode sika ɛsobɔ I think 88 million pounds akɔ yɛsɛ nkɔfɔ so ɔmɛgye 90 million pounds wode pa euros a sɛ sia me no kasɛ Manchester City wɔnom ɛde 101 million euros ɛna akɔ West Ham so ɔmɛgye 110 million euros a wei ane deɛ firi ɔba mene wo nsɛm ɛde ɛto dwa enti Lucas Paqueta ɛyɛ dan a boy no wɔbɛfiri West Ham na West Ham for afei deɛ sika wɔnom ɛtɔn players agyeɛ no ɛnya asɛm ketewa wɔmo gye 105 ɛnso afiri Arsenal hɔ na no yɛ 105 million pounds for Declan Rice wei wɔnom akyerɛ mu a wɔmo agye sika yɛ sombo 90 million pounds yɛ wode ba euros a ɛno ɛbɛkɔkɔ 110 million euros ɛna ɔmo pa gye a ɛno so yɛ kakra firi ɔbaa mene wo nsɛm ɛde ɛto dwa join us on Facebook Akoma 87.9 FM join yɛn ɛwɔ yɛn Facebook page no so ɛyɛ Akoma 87.9 FM ne yɛnya adwuma no nyinaa meekɔ m'anim Renato Sanchez Paris Saint-Germain another unwanted player by Paris Saint-Germain ɛyɛ boy a ne din de Renato Sanchez na mate sɛ Renato Sanchez no sɛ me ne wo kasɛ deɛ ɔne AS Roma Jose Mourinho's AS Roma afining agreement enti aberante din de Renato Sanchez ɔbɛpia mu ɛnso ɛwɔ AS Roma ɔkɔ akɔbɔ loan sɛ loan no kɔ yie a 12 million euros Roma betua na ɔma fa branch no ɛno ɛna asset ɛnora na club ne didi PSG ɛsɛ daabi ɔmo mpɛ sɛ adeɛ no ɛbɛyɛ option to buy ɔmo pɛ sɛ yɛ obligatory ɛyɛ obligation sɛ wopɛ umpo ɔbɔ 1 year na ɛsɛ wo sign daabi Roma for so ntimi nya saa ɔmo deɛ ɛyɛ option to buy for 12 million euros enti sɛ sɛ me no kasa deɛ agreement aba ɛyɛ likely sɛ Renato Sanchez ɛnso ɛbɛpie mo a me no nsɛm ɛde atutwa ɛna me confirm deals ɛnso ɛde ma enti no na boa me ukɔ yɛn Facebook room a ɛyɛ nanayaw ɛna wɔn a wɔbɔ adwuma dika faka Walker ɛto so ma me thank you so much wei ɛyɛ Carl Walker abrante nkɔfɔ kyɛm Okoyisu by Munich ɛde ababenya a better offer after the club yɛfrɛ sɛ Manchester City abrante no ɛfrɛ Pep Guardiola
afrɛ Ferran Soriano ɔfrɛ Chiki Badikistemo ɛka kyɛm sɛ baabi no ɔpɛ so ɔde ɔsom no si ɔkɔ hia ɔkɔ Bayern ɛno ɛna Bayern mpanyinfoɔ ɛnso ɛne ne ti nkɔmmɔ ɔmo ba forward ɛbɛhu Manchester City aberante Man City foɔ ɛincrease sika wɔn ɛde ma no enti I can confirm to you sɛ aberante a ne din ɛnso ɛde ka wɔka no ɛyɛ done deal or extended the deal and Manchester City or anya dia or come a beer where the free up no some atuka and so they man for nana me pacho mami tibu kotoa tibu ni kola makotwa fa the injury situation to sumame na minyina club and so at Real Madrid na minya juwa kakra ne nyina se tibu Nicola makotwa abrantela kwakopwa na tibu kotoa prano ha dwene esansa abrante unim se enra Madrid training ana no mo ya bushapani onu atiafo mu nteni ye ba enya se bia tibu kotoa obi kono so enya se bia tibu kotoa oko challenge in fact bona na tibu kotoa ekwa chene no na bona outside of the pitch adere ekwa enti tibu kotoa ekwa fa bono ɛno ɛkɔ pm a aberante no akɔ peke injury ɛha dwene papa sɛme ne woka sɛ deɛ Thibaut Nicola Makotoa owura no ɛnso ɛyɛ out yɛ ɔkɔ tena nkyɛn na adeɛ no ɛyɛ anterior cruciate ligament injury ti asɛm no yɛ paa ɛyɛ anterior cruciate ligament injury ya ɛno ɛde ne kɔ tena nkyɛn na mepatwɛ biamu mede the medical report yɛ Real Madrid for issue no sɛsie ɛde ama wo sɛsie ɛnti na fa no to so ma me na sɛ wokɔwura mu a Thibaut Courtois no ɛyɛ ACL anterior cruciate ligament injury na deɛ ha dwen ɛne sɛ nya de abusua Courtois ne obi na kɔ challenge ɛnyɛ sɛ bia yɛ bɔɔbɔɔ ɛne wɔto no ho bɔɔl a yɛbɔ bɔɔl no akɔ ɛne wɔkɔ akɔkye bɔɔl no ɛne slipping ketewa bi a aberante no yɛse woka report na yes nana meda ase ɛne wɔde ato so no ɛnti ne report ne ne ɛkyɛfo moma yɛn Facebook page ɔse following test carried out on Thibaut Courtois. The player has been diagnosed with a torn anterior cruciate ligament in his left knee. The player will undergo surgery in the coming days. And to say here, a brand the day at the Thibaut Courtois. Now, Bushani said Thibaut Courtois, or no, or Madrid, and now exactly 5 years. About Real Madrid, and now our plano, exactly 5 years. Yeah, about Madrid, a branch away, no customer home, and I saw about Madrid, a power pratepa. 31 days and what time but pass a beer Thibaut Courtois about some number of months no a hard game now Bushia at the pressure bar Real Madrid for almost second goalkeeper Andre Lunin of course so goalkeeper Courtois young conquer for another top notch goalkeeper I'm a Tanachi Obato Unyabi Nada and to say Real Madrid bomb market anymore now Ukoko Piemo our Sky Sports almost say a bunny say Bushia teams out one ehunamane because Real Madrid ekacho goalkeeper so pena keeper no beko ba bia transfer window na duro bia wasi so team wie wote hwa oboso goalkeeper no abu amane say ai opanyin kam person no din koba kakra di asem ai unse ene na no kwa na Real Madrid goalkeeper na ko pra nchoma freme etie bia enka me hesa kwan da hwa mo be jama mama ko de atia ne sa owura ne din ade Thibaut Courtois abusia abrante no person kwa no akwa pra enti Madrid align up some goalkeepers yamfa ntodwa se David Dia Quintana utie se abusia intro no okacho se David Dia Quintana after so free Manchester United no oni team Real Madrid for anana kasadada afa Chelsea goalkeeper Kepa Arrizabalaga omone nakasa goalkeeper ndidi ya Simbonu Real Madrid for so mbanya goalkeeper adna ba we kakra free up but no some are atuja ye kwa yanim join us on Facebook Akoma 87.9 FM me patron na mamia branch and Dennis Zakaria and so I will pledge so me Dennis Zakaria the chair and said Dennis Zakaria no what do we HMA AS Monaco one more any Juventus and you find agreement AS Monaco any Juve and you find agreement so branch and the day and so Dennis Zakaria one at the airport na 20 million euros and it's a car one of abatua when him so much 20 na diakano 3 million euros outdoors we met confirm at the amount a branch last season of Juve
ɛbɛbɔ loan ɛde ma Chelsea ɛnya dia club ndidi Juve ɔmo trust ne so ɔba ɔbɛnya bi abɔ nti abrante de n'ani akyɛ mu a ɔkɔ akɔpie mu ɛwɔ club a ne din nso ɛde Monaco no ɔkɔ sekan ɛhɔ miwura mu mame Nicolo Zaniolo abrante wei wohwɛ bɔɔla no ɔbɔ ɛde ma AS Roma under Jose Mourinho na nya asɛm ketewa Roma fɔ hɔ saa na Nicolo Zaniolo aba ɔsɛ me mmɔbiem ɛna ɔmo sɛ adɛ masa ɔsɛ an bibi yɛ mesɛma me mmɔbiem ɛtumi mmɔbie abrante no yɛsɛ ɛyɛ a ɛduru baabi a no ayɛ unstable kakra enti nneɔma bi a ɔyɛ no ɛnwanwa wonim so n'ani kyɛm wɔ Galatasaray ɔsan kɔyɛ interview a ɔsɛ a wanu no ho so ɔfiri Italy ɛne ade na ɔnya ɔbɛsan ba na ɔno koraa no Juventus ɛda n'akoma so Inter Milan ɛda n'akoma so hɔ na ɔfiri hɛ ɛna ɔbɛpie mu nso ɛwɔ club a ne din ɛde AS Roma sɛme ne wokasa de abusua Aston Villa wɔn mpa bɔkɔ no ɛde ɔmani akyɛ mu so mo pɛ Nicolo Zaniolo ɛde na ba na ɔba bɛhyia ka deɛ ma Aston Villa wɔnhyia kakra firi ɔba ne ho nsɛm ɛde ato dwa nana yɛnkɔ yɛnim ɛberɛ ani hɔ enti nɛ yɛkɔ no tɛw join us on Facebook Akoma 87.9 FM Abrami Remo Edmani Achemo Abusha Tiae Odwani Achemo Saudi Arabia Al Angli of Saudi Arabia Oma submitted a bid of 12 million euros. Some of the man Liverpool no mama before Thiago Alcantara Liverpool for catch Thiago Alcantara say when aba yes so on your interest or no or pursue stay no born ball and so the man Liverpool one bobo corner way I had the free upper but no somebody atuja young koyanim ni Ramo our Barcelona Makacho dada sa branche did Ansumani Fati no customer home and say Uche Xavier Hernandez ni interviews and then some kafa Ansua utus on sada any trust and my point no on sada any role and for my point no and Jano and yes Ansu Fati ne company anya happy the representatives anya happy one of any Atletico Madrid didn't come out Atletico de Madrid one coach ni did Diego Simeone say onya Ansu Fati up yes so adma boy no papa enti the eba and so no ebia no more room officially wamako pa branch ni did Ansumani Fati me room was Saudi Arabia Abu Japani Al Ali akwai wo so Apa Frank Yaneka Sewontoma Nefe join us on Facebook Abu Shahadia odi onu wa chef omumra entinana mamia branch ni tin enso de Frank Yaneka se ayana uroli pictures no endoso change ni mamisa Abu Shanya sabketwa omuma ne dressing typical of said your golf reaching omusi dressing no and odi omo flag enso egu ni kom oso branch na ni tin enso ade Frankesia and I'm not going yes, where I Frank Yanekesi, ya pan hontoma, Nabusha, it was colorful. At the end of the year, papa, Orano and Atra Konyoma, yes, I'm paying for Nahakra, yes, was your personal, Unabaka Sebia, or a medical doctor be, where Frank Yanekesi, ya pan hontoma officially, one a player, and so Adama Al Alia, ya let me confirm, and so Adamao, Mamin Free Saudi Arabia, Mensamra Europe, Namaya Juma, our England. Enti na mama Harry Maguire Jacobs Harry Maguire the chair and so Harry Maguire no a former captain at Manchester United wa mo jomo captain every Nsem no kasa de West Ham for any year West Ham and Manchester United year Harry Maguire ekọ Nelson ka Manchester United in his contract omutua 10 million pounds at Harry Maguire as Harry Maguire no Raf opema you esa ko 10 million pounds and am you for catches and you be cha ho kire ho John money says or see no problem or be 6 million pounds no and Branta de Harry Maguire and ko for chema ha man you for muti sanka we kokoye obi ti say Kylian Mbappe ono ne $1 crown fanche and catch up at no name Harry Maguire 6 million pounds and watch instead of 10 million pounds Nelson Manchester United and the agent kwai you know Adiaba kwa and also Efim Eba and it's Harry Maguire when he said no 190,000 pounds a week West Ham for mano 100,000 pounds a week or see no problem as far as or no or regular minutes no show support on impono or you ready yeah or no oba mame emfo ni enchemu our Paris Saint-Germain as we speak abusapani awiya a branch the thing at Osman Dembele wa pass the medicals awiya Osman Dembele wa pass the medicals owura no say there or a player and so adema club and the PSG now him say Raf adema di no edile ya marum say anatia unim say Barca release course in there
50 million euros na 50 no ɔmo tua emu 25 akɔ branch de Osman Dembele ɔne ne agency hɔ ɛno na bossa ɛka kyɔm sɛ hɛ mo de yɛsrɛ mo yɛmfa 35 wate na mo nyi 15 ɛnom sɛ daabi deɛ ɛbɛtama yɛ ama mo a ɛne sɛ yɛde 3 million ɛbɛka mo deɛ no na moanya 27 ne yɛmfa 23 ɛntia no ɛne agreement asɛsɛ deɛ ɛnyɛ aba mede wo nsɛm ɛde ama wɔ montwa ne yɛ wɔ yɛn Facebook page no so ɛyɛ Akoma 87.9 FM mepatwo mo a mogyina show no so nyinaa monhyɛ page no mfa ma me Nanael ma me Moises Kaisaido na menya adwuma Moises Kaisaido meyɛ adwuma wonim sɛ Bayern Munich ade ɔmo agye Moises Kaisaido deal no mo yes ɛnra Liverpool for na Liverpool deɛ ɛduru baabi a yɛ no masɛm no yɛ meya kakra because Chelsea ɛyɛ first ɛde 48 million pounds ɛkɔɔ Southampton so ɔmo pɛ Romeo Lavia no Ralph enumere na ɛna Liverpool for so call club and the ɛde Brighton ɛna ɔmo sɛ yaba bɛtɔ Kaisaido ɛna ɔmo sɛ okay ɛyɛ 100 million pounds and more musika ɛsɛ Liverpool so ni yaba bɛtie price no nti yɛkɔ asaba eti Liverpool for Roma abusu ɔmo sɛ ɔmo abusa price wɔn kɔ aba Bayern Munich are ready so ɔmo bɛtua close to 80 million pounds nanso yɛsɛ boy no ɔyɛ keen on playing for only Chelsea wakacha Brighton and Hove Albion so on apart from Chelsea and yankɔ bɛtena hɔ no ɔba wei kakra free ɔba ma memfa nto gya sɛ Chelsea ɔmo last minute push ɛbɛtumi aba kame sɛ Chelsea agye atom sɛ branch ne de Moises Kaisaido no ɔmo bɛtua 100 million still Chelsea the 100 no verbal offer no yate so ɔmo de kɔya nkɔfɔ sɛ daabi ɛyɛ 105 million pounds ɛna ɛsɛ otua ɛnyɛ 100 million pounds enti Chelsea for 100 million pounds na wɔnom prepare a final offer de akɔ no still Brighton and Hove Albion sɛ adeɛ no ɔmaka sɛ ɛyɛ over 100 na offer no deɛ dakyire no ɛyɛ 5 ntia no ɛyɛ sika a ɛyɛ sɛ Chelsea ɛde sɔ so ansa na ɔmaba aba bɛgyina ɔmo anim kɔ a ɛne ɔmayɛ negotiations a yɛde ho nsɛm ɛde ato dwa ɛde mayɛ n'akyiefo no yɛnkɔ yɛnim na memfa nto dwa sɛ Chelsea sɛ na ɔmo ani abere ampa ntia no ɛna Chelsea ɛde a bid of 48 million pounds ɛkɔ Southampton so ɔmo pɛ Romeo Lavia sɛ adeɛ na abusua Chelsea nyɛ sɛ bia ɔmo nya Romeo Lavia ɔmo mfa Tyler Adams ɔmo nya Tyler Adams a wɔnom ɛmfa branch de din ɛnso ɛde Moises Kaisaido nyɛ saa o Chelsea fɔ n'ani abere sɛ bɔ no ɔmo ba no ɔmo fa saa 3 players ne nyinaa enti Chelsea wɔnom sika wɔmo de kɔ pia mo Romeo Lavia no ɛyɛ 48 million pounds ɛnkɔfɔ no bɔ togu ɔmo sɛ aka 2 na Chelsea padeɛ na mo yɛ 2 no deɛ momfa so so ɛ na nka momɛfa branch no enti Chelsea ani abere yɛsɛ Chelsea midfield ɔpɔ so ɔbɔ next season no ɔbɛbɔ Romeo Lavia mo aba branch a ne din Enzo ɛde Enzo Fernandez na ɔmo de Moises Kaisaido ɔmo change a na bia Tyler Adams Enzo ɛba enti Chelsea are looking for the 3 players ɛnyɛ sɛ bia ebi yɛ alternative to other ne nyinaa no ɛyɛ players a wɔnom ɛpɛ that leads me to Chelsea and that player wɔn ayɛ ɔmo agye so ɔmo fa no ma memfa nto dwa sɛ branch ne din de Tyler Adams as we speak Chelsea wɔnom ɛne Tyler Adams awie enti wei ɛyɛ Tyler Adams na nafa no to so ma me na Tyler Adams no in fact yɛsɛ Chelsea coach ne din de Mauricio Pochettino ɛnim sɛ unya Tyler Adams na unya Moises Kaisaido na ɔmo mmienu ɛbɔ a sɛ Enzo Fernandez no ɛbɛtumi apushi akɔrɔ anim more ntom bɛbɔ in a triangular system ɛwɔ Chelsea saa triangle no wɔn ɛhyehyɛ a ɔbɛma branch de Enzo ɛdi anim na afei base no akɔkɔyɛ Tyler Adams ɛne Moises Kaisaido na afei Romeo Lavia ɛwɔ bench no so nti ɛso owura no wɔhyehyɛ n'ani abere maka kyɛw dada sɛ Tyler Adams ne deɛ ɛfo ɛyɛ 20 million pounds ne nyinaa ne sɛ nkɔfɔ no ɛkɔkɔyɛ mistake club a ne din nso ɛde Leeds United mistake a Ralph ɔmo yɛ no so ɔmo ne akoa no ɛyɛ sign contract no ofi Leipzig ba ɛna ɔka kyerɛ ɔmo sɛ mokɔ relegation a relegation release clause 20 million pounds na Leeds fan you know what does ɔmo kɔ relegation ɛna ɔmo sɛ ɔmo ate aseɛ nti aberanteɛ no wɔne ne agent ɔmo activating relegation release clause ɛyɛ only 20 million pounds and Chelsea ɛnam kwan so a wɔn kɔ activate in fact deɛ metiɛ ɛne sɛ Tyler Adams wɔde kan yɛ first part of the medicals ɛnso ɛde ama Chelsea wɔn bɔ bɔkɔ no a wɔyɛ ɛde free ɔba mene wɔn nsɛm ɛde ɛto dwa maka kyɛw sɛ brɛ no kɔ but ɛnɛ me wɔn nsɛm no mmɔ ɛnso ɛwɔ ha yɛ amete ɛma wɔ nti David Quintana ɔkɔ akɔpia mu ɛwɔ Real Madrid wonim sɛ
sɛ David yɛ na nka Madrid ɛpɛ no mfie bi a atwam thank you Nana ɛno ɛna mpanyinfoɔ kɔka sɛ ɛne mistake ɛna baayɛ Ralph sɛ ɔkae saa asɛm no na nka Manchester United foɔ wɔn gye goalkeeper Didi Kela Antonio Navas Gamboa wɔn gye Antonio Navas wia na Madrid ɛde 29 million pounds ɛnso aso owura no wɔn de 29 million pounds no kan wa na afei aberanteɛ no kɔ na mo nkyɛn yie paa Manchester foɔ de kokoasa saa wɔn sɛ fax machine a wɔn ade sɛndi adeɛ no ɛnso ɛntumi ankɔ ɛno ɛna Kela Navas ɛtena Madrid na akwara bɛgye Champions League miɛnsa Madrid forces sɛ nkɔmɔ yɛ mistake na David yɛ long standing dream so ɔbɛbɔ deɛ ma Madrid ntiɛsia no ɛyɛ mpɛm a David de yɛ Quintana ɛnso ɛba bɛpie mu wei ɛyɛ kakra firi ɔba ɛno nsɛmɛde ɛto dwa mɛpa atwa ma me aberɛnkyɛ ne den ɛnso ɛde Hurricane na Ralph Hurricane adan Hurricane wonim sɛ as we speak agreement has been found between Bayern Munich and Tottenham say deɛ Daniel Levy wafrɛ Bayern for say okay 100 million euros plus 20 million euros add-ons na sɛ Ralph okaboma adeɛ no kɔyɛ 120 million wagye ɛtumu mfrɛ boy no ɛfia no pa Bayern for atrɛ saa nso mɛfrɛ Hurricane yɛsɛ ɔmu nya no nifo adum na Hurricane abusua panyi wonim sɛ wokɔpia mɔ England a legends ne yɛaha no Michael Owen sɛ yɛmfa nto Hurricane anim sɛ wokɔkɔpia mu ɛwɔ Bayern Munich na wogye trophy baako bi wɔ hɔ a wonyɛ hwe wonyɛ legend of that club na mmom as we speak ɔbɛwuram ɛwɔ Premier League no mu na ɔtoa so bɔ na Premier League no ɔbɛyɛ the all-time top scorer in the history of the Premier League a ɛno yɛ adeɛ a ne din ɛbɛka hɔ enti Bayern ne yɛ club ɔgyegye trophies wokɔɔ na akɔgye league na akɔgye biribi a ɛnya deɛ a ɛbi a wodin no yɛbɛbɔ ɛwɔ Bayern kuro no mu yɛbɛbɔ Bayern club no mu yɛsia no ɛne adeɛ a ɛyɛ atɔ wura no so yɛ a wɔde sɛ deɛ ɔpɛ so ɔtena yɛde wo nsɛm ɛde ɛma wɔ yɛnkɔ yɛnim yɛnyɛ adwuma kakra ɛnso ɛwɔ wae ɛneɛ Ralph here we go no bi ɛna asa aba no David Washington ɛno ɛyɛ Chelsea new striker ne yɛse boy no ɛnyɛ sɛ bi a ɔba bɛtrɛtrɛ bench ɔba no wɔwɔki straight into Chelsea wɔ starting lineup no ebi a Ralph oyambɛhyɛ Chelsea coach na ka kyɛ Chelsea for sɛ Dusan Vlahovic ne deal no ɔnyɛ interested enti Chelsea wɔn ka kyɛ Juve sɛ ɔmo pɛ Lukaku a ɛyɛ sikasɛm ɔmo mɛmɛtɔ Lukaku ɛsiane sɛ coach ne sɛ ɔmpɛ Dusan Vlahovic ɛne ebusa coach sɛ adeɛ ɔsɛ na David Washington ɛba wode Dusan Vlahovic ɛyɛ dɛ enti aberante de Dusan Vlahovic no ɔnyama Chelsea David Washington ɛna ɛba yɛ ɔba bɛsia kan ɛde ɛba club a ne din ɛnso ɛde Chelsea wɔn bɔ bɔkɔ no wei ɛne deɛ firi ɔba RB Leipzig ɛnna mɛka kyɛw so ɔmo de bid ɛkɔ abusua no pɛyi awia yi mɛtumi akɔnfami adeɛ ma wo sɛ RB Leipzig ɔmo bid ɔmo de kɔɛ no sɛsɛ deɛ aberanteɛ fɛ no sɛ Castello Lukeba no sɛ ɔyɛ RB Leipzig one player 35 million euros ɛyɛ sika a wɔnom atua ɛnso de kɔfa aberanteɛ no a wei ɛne deɛ firi ɔba yɛde ho nsɛm nyinaa ɛnso ɛde ato dwa ɛde ma yɛ n'akyiɛfoɔ mabɛyɛ story wei ama dadadadadada sɛ Chelsea Gabriel Slonina yɛ ɔmo kɔfa no fi America ɔmo de ne kɔ KAS Eupen ne wakɔ akɔbɔ loan enti goalkeeper no ɛna Carls Eupen wɔn apa ne ho ntoma so wɔn new goalkeeper waba enti no ɛyɛ deɛ firi ɔba mede ho nsɛm no ɛde ɛto dwa me wura mu wɔ West Ham enti na naboa me na me nwura West Ham na menya adwuma ɛnso wɔ West Ham wɔn bɔ bɔkɔ no mu deɛ teɛ ɛne sɛ wura mu ɛwɔ West Ham a Edson Alvarez maka kyerɛ sɛ Edson Alvarez no waba bɛyɛ record signing Mexico player bia ne asase so yɛ a yɛatɔ no ɛduru 38 million euros enti aberanteɛ no deɛ teɛ ne sɛ sika no ɛyɛ 38 million euros a ɛbɛtumi rise akɔ 41 million euros wei ɛdeɛ firi ɔba Sofiane Amrabat Manchester United abusua yɛmfa nto dwa sɛ Man U sɛ deɛ aberanteɛ de ne Fred officially Galatasaray for aba Man U for ate so 15 million euros enti like is a Fred ɛkɔ Donny van der Beek ɛkɔ Real Sociedad aberanteɛ de din ɛnso ɛde Man U for 3 plus on boss ɔmo kɔ nyinaa ɛyɛ likely so ɔmo kɔ ɛno ɛna ama Sofiane Amrabat ne deal no abɛyɛ eminent sɛ aberanteɛ ɛba bɛpie mu na waba bɛyɛ adwuma ɛnso ɛde ama club a ne din ɛde Manchester United Pep Guardiola ne press conference na abana wieɛ na Pep ɛkɔ press conference abusua wonim sɛ kyena ɔne Burnley open Premier League no Pep Guardiola sɛ yɛmfa nto dwa sɛ boy no ndidi Kopama no Ralph sɛ yɛsi Kopama no ɔnyɛ happy o yɛsi boy no sɛ wɔnsua wɔdi 21 he ought to be playing
no ɛso opopie enti Pep yɛsɛ akwadaa no ɛfi last season ɛna akwadaa no ko a Pep si yɛmfa nto dwa sɛ boy no ɔyɛ matured sɛ boy no afili sɛ ɔpɛ so ɔkɔ a ɔmo ntumi nya wo hwee na mmom this season ɛnko ɔma no assurance so ɔbɛma no more game time ama boy no so abɔ bi ɛti kɔpa amadeɛ no deɛ te a ɛfiri hɔ ɛba no no ɛne yɛbusa Pep na ɛsɛ Riyad Mahrez ɛkɔɛ no wɔn na ɛbɛbɛ replace Riyad Mahrez ma yɛmfa to dwa sɛ Ghana ne aberanteɛ de Jeremy Doku abusua Jeremy Doku osi akan ɛnso ɛwɔ French league ne mu ɔyɛ Ghana ne aberanteɛ akwadaa ne mbɔ yie paa ɔno ma bɛyɛ story ama dadadadada sɛ Manchester City ɛpɛ Jeremy Doku na ɔmo de naba aba bɛwura club no mu wei ɛyɛ confirmed sɛ Manchester City ɔmo hwɛ so ɔmo wings ɔdeɛ ɔmo de Jeremy Doku ɛna ɛba bɛ replace aberanteɛ a ne ti de Riyad Mahrez a wɔno ɛnso agya tim no wɔkɔ de wo nsɛm ɛde ɛma wo wei nyina no ɛyɛ nsɛm mmɔ yɛ a abɛtɔ dwa yɛde bi ɛde ɛma wɔ ɛbrɛ no kɔ nana mame Romelu Lukaku ɛnura mame Lukaku abusua ɛnura Juve fɔ kyɛ ɔmo boy Juve ɛnura ɔmo kyɛ ɔmo boy tí ɔmo bɔ Juve A Juve B nipa 20,000 at the stadium yɛhyɛ game na se ɛna aberanteɛ didi Dusan Vlahovic penalty ba yɛ panya ɛna ɔde ato atenam oh na game ni gu so pepa Dusan Vlahovic second goal panya ɛhɔ a ɛna Juve supporters ne start yɛ na abuja panyin adeɛ a Juventus supporters ne yɛ ɛnya asɛm papa yɛn soso so ɛnya asɛm papa kura ɛsi yɛ soso so tie ref wɔ ebra bɛti asɛm ni bi nana mame saa ɛba na wei na yɛmfa mmra borɔfom ɔma twɔ no Italiano mede ba borɔfom abuja panyin tie saa bana na nkurɔfoɔ no atwerɛ ɛsi hɔ no asɛm ɔmo ka wɔ so ɛyɛ simple ɔma asɛm nyinaa ne sɛ Juventus ultras no ɔmo se Lukaku stay in Milano ɛti abuja panyin hwɛ page no so sɛ wɔhu adeɛ na ɔma atwerɛ wɔ no ɔmo se Lukaku stay in Milano ɛna ɔmo second line ɔmo se we already have a second goalkeeper Juventus ultras bɛ si yɛn ka kyɛ Lukaku sɛ ɔnkyerɛ Milan hɔ na ɔmo Inter na ɔmo wɔ second goalkeeper akɔni yɛ kɔfɔlɔ bɛyɛ striker no ɔmo so ɔmo wɔ second goalkeeper ntɔmo hia no ɛnso ɛwɔ ɔmo team no mu a wɔyɛ ɛdi efiri hɔ paa mɛ ne ho nsɛm no ɛde ɛto dwa ɛnso deɛ ɛmɛ na kyɛ fam abusuapanyin Barcelona ho ɛyɛ akyerɛ no Barca ɛho ɛyɛ akyerɛ no onim sɛ aberanteɛ ne din ɛde Victor Roque na aberanteɛ wɔ Barca asan na abusua ɔbɔ ɛde ma Atletico Paranaense ɛhɔ ɛna Victor Roque ɛnso ɛbɔ adeɛ Barca fɔ san na Barca nisɛ bɔyɛ no ɛba na ɔmo de na yɛ adwuma ɛno ɛna Atletico Paranaense president ne din ɛde Matos eti na nama me Matos ɛwɔ page no so Matos ada Barca krataa no mo ankenkan ana krataa no nhyehyɛ no mo yɛ ne sɛ bɔyɛ no ɔbɔ akɔsi January 2024 eti nya deɛ ɔbɛ sisi yɛ eti sɛ ɔyɛ Barcelona na sɛ otirim si yɛ Jan Victor Roque amana bɛ sisi yɛ deɛ a ɛne wabɔka wei ayɛ kakra firi ɔba busia ɛbrɛ no kɔ yɛmfa nsɛm no nsi na afei yɛnwura mu ha nana ɛbɛma me saa video baako pɛ wei na mebɛyi video no akyerɛ busia panyin wone watiefoɔ nya mommra yɛm Facebook page no so mommra page no so afei na videos no ba yɛnkyɛ koraa bɛɛtiefo no montwane yɛ wɔ Akoma 87.9 FM on Facebook na yɛnhwɛ videos no ɛnɛ so ayɛ sisɛn abusua player bi ɛda pɔ mu na akwada no ɔno akudie no bia ɛno ngyina Juvefoɔ no sɛ ɔmo wɔ sɛ wakwada pɔ mu ɛwɔ fie na saves akwane yɛ no but me mmɔ ne din kyerɛ wɔ mepɛ sɛ atiefoɔ no ɛba page no so ɛti montwane yɛ Akoma 87.9 FM on Facebook abusua wɔhwɛ wɔ goalkeeper na ɔnyɛ goalkeeper na hwɛ wode hwɛ saves wode hwɛ saves no wode hwɛ saves no na meba bɛgu so asɛm wɔyɛ goalkeeper Isaac Akroma ɔwɔ Germany ɔhwɛ yɛn Ade Collins ɔhwɛ yɛn Ahakua Patrick ɔhwɛ yɛn Christopher Nyamfo ɔnso ɔhwɛ twɛdi no Gordon owusu mu nyinaa mo mmra page no so abusua hwɛ yɛn waya Ralph but answer the musa question wo hwɛ ahwan ni sɛ de wo sɛ ɛsɛ ɔyɛ goalkeeper ɔyɛ player wow yes ɔyɛ player footballer na wo make sa saves no post mo Eduardo Camavinga ɛna ɔne ne mma yɛ saa kyerɛ ɛna ifie wow Eduardo Camavinga di abusia na akwa no unim sɛ ɔyɛ midfielder otimi pass number 3 yes otimi pass number 11 eti akasa em so obeda go ebra timo koto a epra madede ni abra mo yɛ sesese pekipa no ɛna wako post video we sɛ
Senke game ni e bona koto player ya na obi ani wa. Madrid ni problem because ono Eduardo Camavinga mabinda no obetimi ayedwo. Ntebusa we Eduardo Camavinga ni fie o. Ena oye sa season. Oche Madrid so mo nkosan goalkeeper o se senke a game situation a. Se bia Madrid bo game na goalkeeper no pra. E kenya problem emfa Madrid kura. Seriously. Saves no era no. O bona yaka. Saves na wo ye no ehu. Anka hu. Because yes saves pa busia nya se poto. Yes saves pa. Nana mame Juventus enra e we Juventus Arena. Wow. Na 20,000 supporters. Abe from e the Juventus Arena. No omo nyina se. Omo so mo a second goalkeeper. Yen kanche Lukaku say on Milan no more second goalkeeper or that. Enkofo na de me ntiase o se ontra no mo second goalkeeper no mo hia no mo team abusia o mo nyina so to nwom ba ko na Raf ya o mo committee we o mo to nwom ba ko o mo nyina say over the years takwese obi nim asanso ko Lukaku stay in Milan o mo repeat on me ensa o mo kan o mo to no brofo o mo to Italiano no o mo de brofo na ba Lukaku stay in Milano stay in Milano na kwano kurade no atem we have a second goalkeeper omuti anga chelu ba kusa Juve was second goalkeeper jomo yan Suarez na de we go and no question obi e so mo disrespect boy ni chuwa yes I'm saying fancy and na me catch on say it's yenya Lukaku situation no ehu Lukaku is not concerned at all no he say Inter supporters at this only Chelsea supporters Man U supporters so in fact Everton crano and what is it about your conduct uncle Emma Klaus Biano are falling out uncle Saudi ni be honest also uncle na so my omoba also uncle he what try to access also Hoyland video no and Rasmus Hoyland wow wa abusia enoma ekoso Raf minim so atibia yes Hoyland the pra and want to be more season no and Man U for akoto player we pra me pacho yewuram exclusive video wow and na me sa fama bi and na me de bae and na me de bae na no ye nya bre abusia yewuram Manchester current no Hoyland o ye training no se Man U for person de ball na ombetime yi no so why that story so you injured Man U for kotwa MRI no Rafa mo say young players no omo hwiri asere omo si jump na ho de omo di jump ene se omo si land no enti aya na ema omo nya te se stress e wo wachika se no enti nya press wo press sie ya obobo a enye enye press e bibi fofo bi na abanemum eye ade a doctors are recommend se omo mfa ne mobile matches bebre animanim ya okay but se Man U for pa omo de be bo eti mpacho video ni eti yewura mu na busia yakofa Man U training grounds omo main training ni nyina omo ye afi ye ko ti Rasmus Hoyland ni we show triza boy ni yare dampam no enya sa we show triza on the jina we on special coach eti coach ne person o hwese o ti pay nti Rafa o said na be special